don't judge a book by its cover. The Drew baby Santini Bekacho say ekwan bi so yenhwe nipa nimu mu naten. Yeah. Na ade e fe de ye. Na nasa me medical catcho say me hia oba no ho fa me pe oba ade medical hwe ya ho fe. SOMPA FM. Subane de ye Drew baby a me mfa nya hwe. Ya na me hwa ho fe me nya oba no ho fa wo mpe me masem a ne aka nyina metugu. Say yes oba ni maduane ye ntime nwale no. Dabi aduane de say maame ni di ehu no West Junction ni yamade no ekwa koto bi adi. Ni ade so hu. Na oba no mu ade ni ade. Wan ko kan wa so tini ba bi. Me mpesu bi ade ni opeda na me wo wusu be ma de. Bi sure ba no ho fo mpe me masema me hwehwe. Me mfasu ba ne nko ba bi ya na ne tie nie. On say edu ba bi a enipa ehwe oba bi on mo dressing. Oba bi wo ho no mo a said you will see and one rabeka so ope me masem so no nya me masem dressing no ne said you will see ayen hunu an ope obabu on ma be hunu odi chain ato ne nan wo hwene ni kasa na odi chain ato ne nan so ahun won hwa hunu abeka so ope me masem enso na eye ne fekeke yo ma bi ho no mo a ye no material on hunu a the way you see pet dressing like onye no ho basa what dress kama wo koba ne ade no hwa beka se mema na edi no so atwantwe enso na nya no kre obabu ono abehunu da bia na tade esini na ase da bia obehunu na tade no esini na ase later behunu onyem kra no onye kunu aha enti wasam na de ba say don't judge a book by its cover ne de ye no kre pa wudi agro be mistake na meka bia tire minnuano mema no aware ne ana ne kwan wa me da bia meka me se me hia wo ba ne se metu obi fu so onko ware na aya na mepe oba se be odono bro oba ne dono bro be ma no so because edu ba bia odo wo ho kata mfunsu nyina FM yes odo kata mfunsu nyina so ena aware no eya ne kwan wa entineema emema yenhwe ne mfa enware no ayese ma ne hia ye pa wana ahofe ye baako pe ahofe no aye kan ye baako se wo oba no ho ofe na se ompeme masemu a onye me masemu a because enipa mebebe awale ma edo mutifie ene sebe ema bi ehwidwam abonten ontumi fa ne yirimpie ye kan no nye se suban ni ntina oba bi wo ho no mo a onye de ho ankasa wo taste me de me nkasa ne ho nye fe onye de wo pe na wo de bibi nti wo akwa ware no afi obehwe no na wagya na si efie na wo de omo a ususu se wo pe no e na ehwidwam abonten sa no emoa enti mesre wo ware a hwehwemre yi de wakoma ankasa epe aware anya by force aware anya rushing ena 2 aware a oba da bia meka ye betu ufuo se oba we de wo ye onum aduane ye onfa na asole kru ni agro ubuade enti ware no me sa futuba no me nsoso be ma bia so anasa wo ye be man na ye tu ufu se ye tu oba bi fu se oba be ma de opa adwuma sika woni nsem be ma wie wo ye ade onfa na nyame so ni agro aso kwesara no pono di kan waso dem wo ye me nka ne sa onpe ma asem enti wale no na ye tu sa wo ba no fun be ma no be ya enka mempen because 7 pedua se hu oba na se wodo wa mugira hu mudi nkomo no ana se mu hu no na onka ahwenche wa okra wo so onka ahwenche no kwa tu se yes oba we opew na me wa emo say no kre hu oba opewa wa tu so oba ansa na wo be consider ne ma bi enti mesre enipa ana se ma hu no a osiesie no hu ye ni ade ne de take no se oba we die se de osiesie no de 7 pedua se bia na obo brabo ni bia na se bia bibisa no enya no kre be ma bitumi hu oba na oba no hu ofe oye kama wo ye na dwuma pa wo se oba we die se de ositie yi die mi susu se me kwa me kwose ne pa me nya no wo ye sa wo ye mistake e betumi abase wo dofo pa no e betumi abase wo dofo pa no nti mma ye nhwe nipa nim emu na tensa men kan say nhwe nipa nim mu na ten nhwe oba no se de wasi afa no ho na nka nkyem se oba wi onya me level na me de me semba wi no Wusu be ma me tie oba bie no wi ase nya me level
only some warrior we no matter who you are se me hu na me pe nko a me mfa hu no dibrene de wo me ba be catch wo se me pe e fa amfa obi akọ ne baby okay na me da se